Edamase, every pemo mobile sign at us. You, yeah, no. Ebusiano, near Busiano, penny for, any other for, any Ahensan MIR, yes, you. Nana, Yamia Yadoma, Obidruna, Obetrasi, na Ebusiano, penny for no, Edi Kain, Akoma, Nana, Akwaba. Yoni ago from Mambit me and I call him Ebeko from Boko, as a Haraidi, and Koboko. So, or my woman being Kumian, so about Koma, Nana, Akwaba. And it's a more Abusian will be Pejamu, na Marcos Requine, or Nana Chiameho, Nafi, Mamma Nana, Akwaba, Nafi near Edisono, yet at Wasso. Elesena ya frɛ elder Samuel Watting our as the elder Pacho ni dim obana odi dwedie no abɛhyɛ ɔbɔ ade nsa oh na me gidi say boy nsɛm kakra nyina sɛnya yale bi ntidi a yɛpɛgye mɔne akɔtofo n'anim yɛda wasi enyame ne abankɛseɛ onyame abɔ ɔsoro ne asase no anim onyama hyɛ asase so na ayɛ yɛka odin wohyehyɛ mu no wade bɔ mu na anum yie paa sɛ ɛnɛ da dwumasie bɛkɔ so tum na yɛka odin daa yɛda wasi soa so na nanom yɛ nuanom nyinaa ɔkɔlɛ taba so ɛdom nyinaa ba hisa program ase tumi ne ahode ready dwumadi ɛhyɛ wo nsa yɛsɛ ɔpatɔ pass ani bɔne tumi bi ɛbɛsɔre a ɛmfiw nyame de yesu di ntipirɛ na asɛm ayɛ madwumadi nyinaa nwe kurudi ne fa yɛyɛ ma di nkokorɔ yɛsɛ ɔpatɔ pass ɛnɛ da isuwi ma yɛ medwumadi nyinaa nwe kurudi ne na waseso no ayɛ we ne yɛsɛ yidimafo ne agye kwapa yesu di mu nti amen ɔbɔ mpaeɛ no kama yo yɛda mo ase awia ne nti yɛnsɛ mmerɛ pii nananom wada roma yo nana Akwamuhene chairman wada roma nana nani nsawo eburu
Nana me de any day AC so now Wamanato Nana. Maybe Sana now my Wadaroma. Sanana on a tone in San Efray. And any day more. Achame Wadaroma. Said the medical can many answer. Wamanato Nana. Na isanse ona tone nsafre yenti na dawroma na yati bibi efi na nano yenti a yehie mu ha awie tina cha me wadawroma betoma opo hallelujah amen yedi kan ebeda nyankopon ase se obie ewiem amayele na yebidi juma kese baako we ka ho a mienu ewo Ahensan kromu ha sene amempanifo munimo no consider etwa mu na baako no we de susuye bi editor mani se akuma kunya no ipija no fi se baako fo etrim Jise dodo ebeka no ho na motimi abopo pa ede ama Ahensan ene Asokoremanhene etimi ne tumanim se esi epija ekunya no ebo ayimfo miensa na edu eka miensa ebe afini ehia ha epa won no eye abontindom hene yato ahene ene ochiame eye no fefefe ewa ha nenso ese bi eka Ahensan kru enti me de tumanim se me bon krofo enan bi edin se nkodwen ho obia wo asembia efa omona no ho a ebi hia na wo de ato yanim na yehun senia ebeko enan no inhia na emum penifo bi atia menaso akase mienu wo mu die kebitimi anana yentwen sese kakra na yehwe yempesi mu ansana ebia enweba ha baso abo kwatide ehia yenso ekoba ase na minia baako senia oba ehia da bia na okia enti mu se ese yepe akunya bi edima no mi tuma ni se minia no enti mitimi mo akunya bia ema no se akunya baako a ifi se wo edition enti yebo edition akunya ediama na mikoto no wabuchu Germany be afini na Hamburg oye kontihene ewa Hamburg timika chensi minia obebe fie enti isa kontihene ya buchu de ani de wo de beto nche na meka enso wo de osenso ayo na nka ya dwense ka enaya na miensa no ebe ni na abu nenso minia no lifu a yede ma no no tamu aso itina ese ene ehia na obiso a kire Ahensan man na onyakwan akọ ene tina yehia ha enye boni bia yehia ha me de ton panifo eni so bia ampopoliti bia kase o se fata yehia no eye minu ekuma bia owo ye bono adehyiehene hene ewo Ahensan ekuma etina ehia ha na eno enkoma ewo eno no anano bidamase se eba ye meto nsa de frɛ oba ahema me frɛ na na ahema abrochi se ade sei na Ahensan ma ye pase ye yo no sinana we dey me pensu prekope na meni ho enti wo kwa family a kokwa so hima e ka me ho no nkosini nan enti mu sa kokwa hima ati ha ne chese na hima ena oyi
ne paboa ahye ne se omeka Ahensan ma ho na adefife a ene yeyi enti no ena me nana Akwamuhene on de ba kon ba ye no ninu miinu o kan ho Adehyiehene nso Asokore Adehyiehene nso ono nso e kan me ho e de ye ade no fefefe enti ye sa be ye wi a na mintimi enya wo se minko ameko ye na se mi san frɛ wo na me frɛ wo mo nso no mo apopo nti ena o mo abegam nananom me damasi se me frɛ mo ba enti ne jumede ye bi di eti yunu bi na yibida no ewo Ahensan kurum ha na odi akosom Asokore Manhene so nti chame na nia ewo eka enem no ye wi a ebi amoasim bia mesaka echu damas mumrum kakra me ye wuse ampa nana asemo de to ye nim no e ya asemo de ye nyira ye ni achi atuja nana akane ntia oto ne nsafre ye nyina ne aba be hie mu wa ha kanifo se kene eni mu da ho a ye mo nche eni nti me fen inkum no anano mu ada roma mese nana chiame na to mpanifo e wo ha ne abusua ni nyina na me de asi wo so se asem na nana de ato ye nim no wo se ne sen Nshasa so ai yekeshia ha demo nyinase ana chiame ene ne telefone mo keshia mi de bibli ene pa na bifu se isai mani je ene so mani akipa fise na nabo afre nua ba ko so nsa me kan ho yene no enso Ahensan man enunti Miniano akasa atumanu se
kankyere na sɛ wɔda n'ase bebree sɛ wabɔ nsɔn ma ɛboa no nti gyina na me nua nenam na mada na ase ansa nti nana kyea me mede wase bebree fa to na n'anim am sɛ ne korakora ɛwi de aka de atum n'ani asɔ na kuma tɔ ne yam nti amammerɛ kwan so no sɛ obi edi hene ana yɛde wo tena patam yɛde wo tena akonnwa kɛseɛ oketewa so sɛ wo nsuaeɛ a na kyerɛ sɛ ɛnya ne mu nti na akyɛ me wada woroma m'ani nsia wɔ aburu wobɛma no ato nana sɛ nka ɛkwan da hɔ deɛ a ka ne nua sɛ afei deɛ wobɛma no kwan a ɔbɛka biribi akyerɛ nana akwam nti na akyɛ me wada woroma mede si wo so aburu yo da sebre se de onye shi ese no so wa si ti ne mu nyamo aya o de ahye na e betumi a nka mamra e to aso bia ama ho kwan ama ya to aso yo na na kasa shi ne mu se kwan da ma wasonte sese kwa de meka chen se wo ye mister wonya nana no abroche de nana so mfa nkonkon ho nti eno de wo de akonkon ho nti se de mister no e na ekọ wonya wie amamre ne amane ni nyina wie a afei na nana edi a ye de be ma no no ye de ma no na afei ye nyina nana e de ato ye nim nti na achi ame wada roma eni tim mesre wo no amana to akwam nana akwam se amamre ne amane no ye wo to aso bia no wo ma kwan a na afei ye nto aso na da roma Yo, nachame wada uruma yo amani ni amamre kwanso amani ni amamre kwanso unuana na napoliti so me kano ho one na joetia nana susubribi krobia edi ahye ne nsa eya akom Asokoremanhene ni nua meboa no na omuntimi empagya adeso a esono no na ne komu enye hama no ni nua wabegyere nanim ti akase na kya me wadawroma odebeto na nanim na ne wo ho bia no ni nua so aye krado na naka kyere no a obeye da sebre se de onye shi ese no say amamra ya to aso bia wada roma and Asante I will listen now. First day.
Sarfo Kantanka. Kasamam. Meso say abrewa ni mase o mama enu. Nana yeboa. Nana dufie. Nana free. Abrefi koto. Sewa ampafo. Piao. Dufie. Nana dufie. Japiti. Na wo. Ajofra. Ana wo ye dan. Ana wo ye tuwa. Piao. Ya dan. Ana wo. Mabi frema. Piao. Ana wo anima sai. Piao. Ana wo pie friye. Ana wo ya ye boa. Ana wo adwo di fie. Apia friye. Enchaki. Apia friye. Ana wo me Sarfo. Piao. Oh bema. Yeah. Fona. Una kwano to. Amaya wo. Body go. Straight. Mijina nana. Say wapo tosu mienu. Asokoremanhene Akwamuhene. Mijina wanim. Esai esema somo anukremu akwan nyina mu soye a ni yade pia wo frame anadwo anopaw awieo anadwo meba sema ni sa bo hye iso a to bafo efiada As I say, you're in a chair, Ahensan mine. As I said, the chair is a mine. And you have a group kakra. And you get the four who made an edgy. Yako. As I said.
say Yanti din, committee, Linty a friend and a bema. It here came one say, and I come, said your Cassayan, say, nothing or two suffering, say, or pursue Yanni be ever come home, said your Bayer, Omunina, and said to crow and waiting. And a bear no so in here, and a wapa union say, O mecano, Omunina, in soon, now Omua Asokoremanhene Akwamuhene Adehyiehene. It is in our man of Pam and Abbey side. Who say, as I say, or Dan Wendy Cacao Kruma, or man for Yana, you can say, no crack, Yana, Yia to Nuna. And our Roma, or the Mako Kruma and Abba. Who be a young son say, and you plan, and Yadum, and a man of family say, let us have it, and you plan a term, I am each. It was a son who had Vitana said, Yasida, Emunyam, Yasida, Emma, Uchiriampo. It was son who be a big druha, and I'm more Daruma. I tell me, Melissa will prove women after an outcome. Say this year, or maybe doing it. I said, there be a woman, or the Amachiriampo. I feel I can't an outcome, and in penny for until by ya, and not this year. Yo, that's a very this year, SN. And the Piana, the fire, why, Eddie Aman. You are Daruma. I said, Asok that was a fire home. And I said, I'm going. And that's a cow. And in the pen, That's it, yeah, anonymous. Yo, Nananum Eda, Nanaco, and in penny force. Sunset, any penny, and the sow. No. Hey! You not coming? What Nana Ede and Sa Abeto, Nana Communing Pennyphone, and Adamas, and some Adamas. The Ohon Pennyphone say, dear, as I said, auditor, one fan to if you talk. Tinana Madaruma, said your brook, said your son. Dear Mauna, when you strike, which will be Emily Musampa, a dear, Openi, Anna Mammy, Anna, Busia Yamami, Menias. Tinana. So by ya, Ukrainian to any. And so, before I saw somebody out of the chair, and in demo Ediama, Lucian Chairman. Now, you will be or more Aka Amayeti. you, Anacham, Luciana, and penny for Swat. Miniana, I say far. Nana, any penny for I share million and the meeting. Kutra ninsam broni sapantu awa ibo mo ade da so ena broni doko create miensa ade tai ekire se nananye ani mpanifu be di nati e ma ne de hie ne be hwa akire no no o fama wo na ye ba ya na ntese mo Pia! Ewa! Anawa bema. Asa fatao. We mo die no. Snap, we want to get and Ahensan so documents. We do a say,
That's your Brunana. Anamonio. Anamonio. What is she say when you're what our room? When I would do it. Was they say in Coyoting? When you're TV, Afina, as a day who piano, yet Ama Uchediam. Tinana what our room. Yo, Nana Chairman, ready with the Susu. Madaroma, I say, and I say, and I penny for say, dear, I said, the different Sarfo Kantanka. Yeah. They're the first. And that's Sarfo Kantanka. They're the first. The first in the world. Say we free where you baby doing or first the second year. So we free now or no, you better see a 9 or 5. The team one and another the first in the paper, not the second year. Sanity. You say, and that's Sarfo Kantanka. Sanity. Yo, Pamcha, Munya with Saka. Yo, Nachamin, Wadauroma. When you force a farm, a one in Lipo. As I say, an uncle who can be big too heavy. You say, dear, was our friend, and not Napatasi. I would to be a hot yaman. A man may be a watcher. You will have the Capiria, Obeka, Acre, and maybe a Liliano, or a crowd of say, Ubiti. You are in some penny for. And then many auntie. He said, let me know. Send me a car. The Cotono Hamburg, Germany. Now, Ukuta, would he be? I'm a cashier, I know the fake. Now, Papa, now, Italian of Idinko, one popo, and Yamwa, Ahensan, and must say, Yefumba, Eddie, Emma, man, and we are pony, and Emma Million. Monsieur, say, Manfa, you will be a damn cool, and a minute be dear, which my Ahensan, the young woman, call the chase actually. Call the actually. Cecilia, what fee? Because of the fear, she said, oh. A funny day comes and read a bros. And look at your and they will Asokoremanhene Akwamuhene Ahensan Green, here no money. Sisi, ye walk social center, you're my parties. I share Ahensan. My was a great biazo. If you mean Satan, now you can social center. Yeah. Ambassador. Ah, well, you will be under my Sarfo, or more German, or more UK, or more American. We don't show us. Yeah, my biazo and no money. Not social center. You because, sir, I see one and make a show. See, go on there, we know you before. We know you. Yes. I'll say the same. You are not chairman. We don't know my essay, and I said, you can't mean a son. Namiso, the 2 1. What's the name of them? Namasa so a demon. Now, there would be a 7 son or so. Musampa, Nimiano. Say what?
sɛ wɔnhyɛ no animuonyam kwa meda no n'ase. Yo, Jerry, Sarfo Kantanka. Nafi, you will be an work and Nafi. That was. Yo, Sarfo. The obey kakra ma bedroom when you know be almost when you so only when you are gentle. If I say a branch of the young be Pentecost, this is why. Now, patch, what is some time the Tiago saying you Lucia? What a Yabotre, mammy. It is Sarfo, Padaroma. If I say, Robano, I am ready, Anna. DJ, I ready. Manenko, Nana Dan hook it to every area, and Nanny Penny for me. Asafo, madam, my area you made any Obadi, Tina, your man, Tetelesta. What is a damn Obadi? If your castle of a son and unknown dear, which you bet about. It is really Mrs. Who said, yeah, nothing, Ebedas, and both who see free, yet you may dear no. Executive for ever. Aha, Asafo ever was the Betica crab. I was sorry of her. Now the Cacata and the Mama so, and then the chair or dog.
for ni busia ehie mo nyina ase na Sarfo Kantanka e chairman woni na busia ni nyina so omo wo asemba ko ketua bi eka e de kire Nana Akwam ene ne mpanifo enti mi ja kasemo no e de ama chairman Nana chairman biti ama nana ene ne mpanifo ena so ati mi gina me nua Nana Sarfo Kantanka enem eda Ahensan man nyina ase de toso mienu me da Nana Akwam ena trankonwa ene mpanifo nyina ase eti nia minua no akasa asema no se men kan se isi ni kaja eni asida enne kwasie se yakoda na kokko bedi nka abon no na Sarfo na kushia enne da Nana Akwam enne na trankunya enne ne mpanifo ni Ahensan man ase manuasi das akoso wano te nana wadawroma bemna to Nana Akwam ene ne mpanifo ni ebusia ehie mo nyina ase na dawroma se onu ni bibia wo ho bi mu dia ne ke ditwadi no abawi yo Ahensan man se ben die no nyina efọweye na sɛdeɛ yɛde nyame bi na ɛhyɛ aseɛ no sɛ ɔsɔfoɔ no ɛde aseda na yɛde ma Nyankopɔn sɛ ɔde ɔboa yɛ ma ɛsom no nyinaa ɛkɔ wieɛ na efra no pa yɛsrɛ no wama ewiem atɛɛdin wama nsu antɔ ne dwumadie nyinaa tumi aba so wano no Nana Akwam ɛse wɔda wotwari ampɔ ase yɛtɔ so biom nananom na ahemanom ne nananom hemfo ene abusia ene adɔfo a ye nyinaa efra akyirikyiri ene menkyɛye ede ɔdɔ ɛbɛbɔ ɔdɔ madwumadie nyinaa ɛyɛ kama no Nana Akwam ne mpanifo nyinaa sɛ ɔda obia ase ya wɔsra ne sɛ baabi a obi afiri baaye no sɛ wonia wo san kwa de ɔfa wiem de ɔtena kam de ɔnante fam baabi a obi afiri baaye bia awurade mfa obi ankodura asomdwem afa wɔsra nyame nhyira sɛ onyame onhyira ye nyinaa dwumadie ho Nana Akwam sɛ wo hwere wo taku ana wo sempoa ana wo de mama bɔ fam ana wo de wo yefuru to bɔ mpaye ene ma dwumadie nyinaa ayɛ kama onyame onhyira wo eti wo se de ɔka ne sɛ onyame enhyira obia ade akye na wo te FM a ene nkokɔ no ma yɛ stɔbɔn wo mo da kora kye nipa eti wo nte akokɔ nka ne mo ɛden a FM de obɛte bi nka eti Nana Akwam sɛ ɔkya no pa FM bi a obɛte ne nka no ne Nana Akwam ene Nana Sarfo Kantanka ene abusua ne nyinaa ena ɛda obia ase eti ɛda wo ha wadawroma faye ewie yɛbɔ paye yɛwɔ tofo yɛde wase yɛ hase yɛ de ne hase yɛ wɔn adwuma de ayi kundi ayi yɛ kauti ɛbra so sɛ o mai ko yɛtra yɛ sɛ de ɔde yɛ baayɛ no so yɛ kɔ taba so fi kudu asudie mu ade yɛ mu so ne sa de pani atuma yɛ yɛsrɛ ɔsoro nyansa ne humu ne nimdeɛ ɛde ma yɛ panifoɔ na wɔn ati de adi wɔn ma yɛ nim ama ayi hyira wɔde mo bro hudu ne nyinaa ne hyira yɛ sɛ de ɔpɛteɛ ɛwɔ yesu din mu nti amen na oba ye na nebo ya